Yada munyina sɛ brɛ no do nya munya daje na mohwɛ ye ɛna so yada foforo yatena se na ensemo a ɛkɔso no ɛne yatena se yeba bedi ho enkomo Euro Santa Hene ɛne wo bank mpanyimfo ɛhyiemu ɛwɔ manhyia afikasi mu na nhyiemu no na Euro Santa Hene de nsɛmpi yɛde etudwa na nsɛm a wɔde tudwa ne dɔso de edi kan no na wɔno mo edi enkoma wodi kan ba hɔ no mu mfie bi etwam ɔno mo ebedi ɛyɛ power generation ho nkoma no mu hia na Ghana ehia mo ade free World Bank hɔ owie na sɛ nkoma hodo no na kyerɛ sɛ project ahodo a ɛyɛ Euro Santa Hene ene ɔmampanyi John Dramani Mahama ɛkɔ World Bank ɛkɔ prede ɛbaeɛ na no mu no no ɔde ne nsɛm bi to dwa sɛ na sante man puntu ne deɛ opese omo besi o matenaye ewo eye asantemen mu na ehun nsem beto abonten no esanse wo ye ohene kase ni ntina dudu ona na ekire wo na dwene de afa ho ebiti ye die Euro Santa Hene ye die opese wo kire sa asante opese wo kire asante free Ghana ho ehun nsem no aye pi eno ne yatena se yesi hu konya ye ba besua ho ade ne abo ho enkomo midin edema me foze enne ye ne na tabi e champon me gidi ye sama fe no se de me sama fe no sa na mo sama fe no ye na ye homra ye ba ya ma na tena se na ne akwaba na fe so de da pono so ne ya sere ne da to nanim na ye di ho enkomo ye na ye homra sese ya papa me wa ho ya me de mama ami samu tena se nso yo me das afishia pa yezi abiru free mu ne na ye hia afisa abrene nyankopon aye nyina adom na de ye ntumi anye na afie twam no na oma ye ho ahodene ene ho akwankyere ene safo a epon bie mu atu bia ne ye bitimi de abie na de ye die ne apomodene ene nkoso ana nkwatentene sansa wo nkwatentene na wa apomodene de opese wo ye bia no nyankopon ta wachi na wo ye amen Papa wada mo de da epono so ne Euro Santa Hene ene World Bank for Asia ye ezan se eye Euro omampanyi Mahama baaye no odi to anim se ye dum so hawo na se ye sama no home no so no ene je se me wo mu ne se sika bi a World Bank share ho bo so mo de be ma no emfie du atwam mu yi no on se sika no gusu ye den eda ho no ma etwen eye abai no na se dum so no be firi mu firi wono mobile Euro Santa Hene ho na nkoma Euro Santa Hene chance onu mu die no na kire se enye o mampanyin kwa ne koye ne mo ni Euro Santa Hene ene kweza se Euro Santa Hene kire se oba o mo mfie bi atwam onu mu bedi ngomo fa ye power generation ne ho no eza za capacity ne bi asa be ka ho bi o mbesa hia bia ye de e de aka ho ena afenso o be wie kura no ene ode asante man development so betu so wo srese aswe na omo hwe ye development amano no emo mo ntena enkan na mo metena kuma se no mo hwe no ni development no ensam ne beto abonten do bie kanko papa asam no sei ne sitie yo ya beda nyankopon ase se odo henpon ti sei adom Ghana man ene asante man si e kan leadership wa me mbom me famu de ene de me hu de ewiase a ya bedru sa brain ma akoma ako na nya sa tumi no ne sa akwanya no na asante hene edamufua e wo wiase nyina breka kra nyankopon de ne bedom asante man no ntutu ye de ne niam bia wo ye bia na wa no ebre bia muso ne de obie na no eka eye adwuma ompre no ho bibia mu enam de nyankopon aya no nti na nsem bia waka bia so no efira hyase akopema wiye bia so ebia wie pepepe ye amankonimdie ene enepa efiri mo ba eye World Bank for the no kan ho asem okodi hu nkomo enye ne and wa sha ase obeka 2015 sabre no mampanyin dada wasa abad ne
ɛyɛ John Dramani Mahama ɔmanpanyin ɔna na wɔ hɔ di yɛn komo ɔmɔdie asie dada na fofia ntoata mfie nan no wa ma bie ma foforo bae nti se foforo no bae no so bae na saa ade da hɔ wantu ho anamɔ ama yɛ bibia amwa asanteman ama Ghana man so enya so mfaso nti saa ebrei mu a John Mahama asa ba biem no se ɔka ho asɛm a wodi ka sa pepe mpanimfo se ense de hyenkun no ɛno na edete nti binom hɔ na se wo monte nneɛma bi ase na bia saa ebrei a John Mahama aba na ɔka ho asɛm a President John Mahama enye na de foforo sai se woni na tu anamɔ pa bi na se saa ebrei no ɔma no ho kwan na ɔne santehene esesa adwen na ɔba na na se a si yetum puntu obia wɔ Ghana ha na bɛka santemema ne yeni ya ɛyɛ ɔman Ghana sai ne monyam no on bɛbɔ President John Mahama sai ne pɛn so na sei na aba na nso na endam santehene so na wayɛ na ade nti ebre bia no kasa bi wɔ hɔ no a obi bɛka asɛm bi a yɛ nhyɛ da nkasa yɛ kyirikyiri na mo hwɛ nipa ne tirim pɔ ne de ɔka kɔ no na hunu yi because santehene tirim pɔ ne de ɔka no ɔmpɛ ɔman Ghana sɛ ɛbɛyɛ aboro ɔbɛyɛ na aboro pɛ sɛ bibi ɔbɛyɛ bia bɛkɔ nkan nanum bi na nanum bi ne mo hɔ no mu a ɛne nipa num bi wɔ hɔ no a ɔmo mpɛ sɛ ɛbɛsi saa ɛbɛnam ne so ama ne pa aba Ghana na sɛ ne pa bɛba atimi aba santemene nti nya ne bɔne yɛbɔ yɛnsɛm de ani die ne bibia de ma no aseda yɛsrɛ biam sɛ ɔhene ka nye mfiri hɔ no na foforo bia nsamra na yɛte asantemene mu a nso yɛhunu sampa sɛ de yɛhene sitie no saa na ne kuro sitie na papa na ensɛm a manfo kan ensɛm a Euro santehene kan na ɛdɔ so paawo yɛnyinam kanea yɛ event sɛ yɛgudie tu ne nyinaa wɔka de ma ɔman Ghana na mpuntu adentina do wɔka de ma na santeman mpuntu no enumum ɛne ɔman no atwene ɛwɔ so ɛsene nneɛma ahodoɔ wɔde wɔne ɔmudi ho nkɔma na ɛyɛ na mompa a wɔtu de ma ɔman Ghana yo na enipa no woka no aka ne sɛ waka nsɛmfo bɛsɛ num na sɛ wɔyɛ obi a wɔyɛ yɛmɔnwo no na pɛ sɛ ɔdi Ghana abra nsɛm bɛsɛ num no ba akɔpa ɔde ma ɔno ne man ɛno na sɛ mo ne wɔ so na me baabi a metie no ma nyɛ hɔ ye na mekɔyɛ obi die yi a mekɔ a mɛsa baabi a mete ti wɔno no a wɔka santehene a ɔka na asɛm akɔ World Bank akɔ no makɔka biribi a ɔde ba no ɔmfa nkɔma wan nka pɛ sɛ nka ɔba yɛ no so Ghana ma nyina makyekyɛ mfa nkɔma dɔm ahene na so mfa nkɔma nipa foforo bi na so mfa nkɔma dɔm ahene matimi abondom because wɔn na yɛ na ɔpɛ sɛ ɔsɛsɛ nkrɔfoɔ ntam de kyekyere ne kuro Internet just papa na just the Euro Sunday say mfie pii ni oba mfie duonu numu da wɔyɛ de ma Ghana na ɔka na Euro Sunday ne ka sɛ sɛ wontimi mfa na ne nto amanyɔfoɔ so no na kyerɛ sɛ amanyɔfoɔ no wɔgyi wɔn diye sɛ wɔyɛ bibi di aboa Ghana ne dumpuntu nso so ne ade a ɔmo ɔkyɛ ɔman adɔdɔ de nso a ɔmo nya sante mfiri mu die Euro kan yi na kyerɛ sɛ mfie wɔtwe mu no bibi kɔ so ɛsan sɛ mpanyin kasa ɛyɛ ano nka na ɔmo gyabi ɛyɛ no korɛ panyin ansa na panyin bebie na no bɛkasa no na wonim deɛ wahu na deɛ akosi Euro santehene omie na no nka asɛm ba akopɛ na wabrɛ ɛyɛ nnɛ ana wasusu ho susu ho hwɛ sɛ wotie Euro santehene kasa mu a ɔka asɛm bia no a ɛbrɛ yɛ wɔ mu ɛmrɛ atwa mu ana mrɛ ɛbɛba ɛho asɛm na yɛ a wɔka sɛ do yɛ sagranti wɔ no but yɛ ne nipa bi wɔ hɔ a yɛnte kasa na siye ko ɔdwene ɛnɛ yɛ ɔno no hɔ yi ana nkyirima ɛba ana tete deɛ na wɔn yɛ a ɔno no bɛto yɛ ɔno so ɛyɛ bi na sɛ wɔne hɔ anti ɔdwene ɛnɛ deɛ ɔkyena deɛ na deɛ atwam na wɔka ne nyinaa bom ayɛ ho adwuma sɛ deɛ bɛma ɔman na tim deɛ ɛkɔɔ so mfie nwɔtwe no sɛ wɔhwɛ ɛbrɛ a 2015 no a mokɔka ho asɛm no saa bɛ na ɔmampanyine John Mahama na wɔ mfie mmienu wɔ n'anim
wantimi amfa anye bibia na 2017 2016 yes ofiri akonya no so 2017 na Akufo-Addo omampanyin dada obaye no so betwe mfie nwotwe saa asem no a Santehene ane John Mahama kotu ho na ma World Bank no na saa skanda so da ho enti wahune se omu nyina no obia ye no ho se de obenya no pese wode chichire baabi e bemma yeto aba a watimi atena so ache na saa skanda so mu ne so mu de baye adwuma no obia ma ne nsa so de akoka na me se Santehene na abɔ foto na wadi animu akoka saa asem no na ni di akire omu ntimi mfa nya amanyasem koye bibia ebe ha nti sa na che de nya amane na ho na so mu bɔ oman no nya Santeman abro ayire ohena nso ni kura wo mu no ye wa animdifo e wo mu a okasa oye bibia no betimi aye wode no ho nti die wo ne se sa de che dia mba ba ye bibi dia mo mfa mre ono ane na so na ono a wo animdifo ane nipa bi a mo betimi aboa ama otimi achechiri kuro no se do sipe no na so de hye amanyasfo nsa we be pratu so unhunu ho hwe ono emu wo ma awo nananom ma binum tinu abobe we betimi aye ama kuro no aye ye ndie omfa nkwa hene e ba so de mane nananom benya adwuma aye benya bibie ekura ama yeso etimi akwa animu nti se o ka se ye fa mara Santeman mu a onye ne kan no obia apre bibia na opreko ne fie nti ne kan no India say Yero Santehene I da wo pre de mo my Ghana. Ebre di kan a wo pre bidiama na Santeman. We mpo me pa chotio. We mpo say ompre ma Asanteman ka Ghana ho. Nti ha ye ha ya ente Ghana anim. Ente Ghana anim. Na den no ka se mo pra ma Asanteman ho. Da ye kan say ayo my mu second capital ene Asante. Kumasi nti ye siesie Asante na Asante ye fa. Eye fede mo my Ghana ni papa ensem we bubo ba no ensem we esiye na hu sa manfo pi no so eka se de Yero Santehene ye eka me ayesa so pese wode entity mu ba Asante pese wote wo ho ensem we eduru se ensem Yero Santehene kan eduru se nipa mu bi besusu se Yero Santehene ya niema kire se opese Asante te no ho efri Ghana tikasi eso da ye de ono nko a enenim ne trimu enenim na adwene nhihye ya wode bae wonhwe obi anim nsusu adwene bi ma no sese no pese oye ti wo mo kan de ye wo mo adwene no mo kire ana mo kire na Santehene ne kase mu abrenyi no beka na so no oye kase dada nya afie no be prekase na se mo kasa se ebi no mo kase empo se ya mpasa efiri Asanteman mu ekọ rawra no ayinmu nyina na se ye ti Ashanti nation na se ye ti se na se ekoye sopesope ahyeche wana nam se aban ba ya obeka ni nyina de bo mu na nka buru hafo efa nyina ka Asanteman wana ho ya Asante wese no anu beche mu de koye anu na yesi ebi ma ha ase presse wo mu pese wo de mu se aye wo dia anso nyombo dia ma apre da ho dada nti se wo mo kan bibi sa wo hunu ba bia enkrofo bi free ba ana de Santehene so ye no mo hu se sa division e bia beba e bia na me no so e san se de e ko na ba nyina amanyofo ho o mo hu pote ne nsam e ko so nso mo ntimi kan bi asase no ye nananom dia de Santehene ye bia ni pe biribire bia wa Santeman mu Ghana memu ha Ghana memu ani wiase memu hu se de Santehene ka bia ye no kore enti de wa se nipa bi no susu saa de a omuhunu ba bia ebi no abo omopo adenam nse de omoka no onso kasa itumi ne ko akiri ndi ne kasa e beto fom no nchekire mo pi nti o a ususu se Santehene ete ne ho no eye wo wasem ebi mo mpo ka se abrante bi owo channel bi e friend Ken o ka se Yero Santehene document bi apia bonte won no de na ne hu document no ade a eho hia Sante na hu hia Yero Santehene ebeto abonten ama abrante se bi so se de wo si kan se de wonya bi no bibi sa betimi asi se bibi besi a ana me chese Santehene
ene ye da no onni ye leader se odi ye ko benkumu odi ye ko ni fan on na car no steer kura no ni wutwi ana odi ye ko na odi be ko akodu bo sha asase no so nti ono ni tirimu po a o ka se ye tie ona se ye ntie ho de ni nyina agina asante hene so me ntimi nka na emom ni vision kura no ba bia onam bia no se ye papa o se ye boni o ye di nim se odi ye koye esa sa de bi obeya ma santeman bia ya peja no ya santeman kan ko ne ye hwehwe se ye benyi anim nyam a gokos na wo ho ne ye de ye ho ne ye nhye kwasum bia mu enu nti ye papa ho di nti na asantema kontoko konkokokoko akira ye nkuro ane ye nipa edoso ye nti efra asante no esa no nti no ane yake ho bon amana ye sa nti so obi susu bibi sa de asante hene bebi na no aka nkwa na de akire ono no de wo kan de wode pe bibi na atie ana wo pa ma ni pe bi so attention aba wo so nti ye mom de ye wura ode ye kɔ no ana ye de ye hwɛ ye ni na anim kan enka se bi ye wura se no obeye ye de nim kan ye nti ono na wo na tiri mpo ne de wo so ayede ama ye asante won nim de ye ana wo ye ma na ma asante eni papa de nti be mu so kan say kanena answer na Ghana be prefer hudi no na asante da ne man na eye Northern Territory na fe so eye colony proper no mo mienu nkwa na epre eye fa hudi no mo pre fa hudi a na enye no ena wo mo ebesre osante ni sa be na kwa metwitwi ma ne de asante ne na japade ne mu ni panyina be ka ho ento mu susu se kanena na asante enka Ghana ho ansana as ayi yo mo kwasre wo de asante be ka ho no asante betimi ayede aten ho eno nti ene be mu nso esusu sa don mo kasa no so no mo ya adwene on say asante man ya hyenso de ne ne pii ho no ekasa ema ye ho ete say omampanyin dada abedi okoyo asa abedi akonwa bi mu ebi no frɛ no sankofa sankofa nti asante man ye ko nkwasom tete no opimso osetu ana yi yefri nkwasom se opimso osetu asa ba bi mu sankofa yenji se ebe musa enye nwanwa asa honhom na haka ebe musa enye nwanwa ye mpase ye bedi ewura anim de ono wo kyekere ne boa no wona nim de wo mu a wo sane enti ne nsɛm ne de nipa bi kafa abɔnten nyina no ye de sante hene kanko na etie enti ne boa wa kyekere no wona nim de wo ye se wo bɛte ne ho so bɛ de ye ono ne boa wa kyekere no minnim mu asɛm wona nim de etie ne sankofa wo ye nchi mate papa na papa na ze de ero sante ne kasa ze won timi depend wo politicians ne so emo ono abaso wo ye ne mpuntu no mpuntu dwuma no na se ya adesua anasa ya ade a wode eche na nanom se wo mo so nso de no mo asoso empe kwan ya ombefa so da chichiri wo mukura hodo a omomfo mani ntu amanyofo no so ana aye ne kore asanteman ye na obi nchichiri asanteman da santehene bia bebe bia no eye bi ka ho omudo mo ho ode no musika omunim die no munyansa na chichiri asanteman die ntia ma oman Ghana enipa no mu bi empa asantefo asem no ko ye ne yedene se de pese ye bia no ye dwen konkan ihu da achi asem ne aye wo hwe kumase adum ne nema ho no nyina no a nya abrofo na betutu atuo se no nka na kwa ni mosine ba bia eye Ghana hanom no wo mode atraye ne bibia kogun kran ne kurofoforo so no ko se dodo se ne wo asantema mu nso asantefo no ye ne ye boye ho moden kyekire ya de nam de yewura ono na kyekire kuro tizo kase wa kyekire kuro na so obi entiase a me ya me efie ne yam de ya me si edweragu me si ne foforo aye ne kama na mato ne dina wo a wote abonten de wo be kana me beti ana de sante hine ye ne na kyekire ne bo wo de me ka se won na kyekire ne bo a wo no po no kura no ye sane mo nye ye odi fitiye etue hu se emra na wo hu a de ekufom na wo hu de wo mbebebe no de won se nyankan ti do mo kan de etro no mutwa de ekufom no gambo no ra hu na de kro na de kro na papa zangu events empenyufo na say ni edom o mababo ntia o mo kase de ero sante ne nsema wo ka no o mo ne ne nya adwen na safo na so na o mo sa boy ero sante ne chi say oyo ohene kase
na so mo ba Asantema mu a omu hu mpuntu dwuma bia na sa afen so yero Asantehene so ba be mpuntu so oba be hwe se na Asantema be pagya no ena nneso so safo na so ase pia bo abonten se be ka se adenti yero Asantehene yesa na se eye otan hunu ana so mo boapa ena mo yesa oh bibia bebia no o nyame hwehwe mu isanse o ho na wa hu de ode ne nsa betene wo so aka osinto ene niam bi ekoso a woda wada unim se de wo ye bia no eda ne kwan mu ebi ho ana niam bi ho no na omohwa na achia omu se ye deserve enso ebre no yesi nsa beka no enye ndro Asantehene mpre no ho nye hwe emretentina komfa no chisi hoyi aban ba aban ko obie ni ho akaya na bien se okosiesie da ti se ono amu ne bo a wo kyekyere no ebi no wa hya asiesie komfa no chi na owie na se komfa no chi edimu na so osiesie ni kura se ni pa kon no ana mo gina ho ana mo ka ho asem no Bible mu so won hene bi hye ayi bi hye nkom se aduane be buso eda se no se na be de na abam no se hwe se de waka waji ho achi nyindi no aduane be ba woni be hu nso woni bi saa na won ana ka ho asem se ade na Asantema yesi na Asantehene enhye hye na adwene no ona obi so bi ka no so se koye no ayo ne bremu ane de nana no be yi ache ne de Nyankopon de bedom no saa bremu no di hu anamo nti bra so se o kyekyere Asantema ya aseda de ma Nyankopon ana omu so omu ye saa no so no omu ehunu se omu ma ne nya ade a ayo mu nwanwa wo paade bi na se opaduane bi de wo kondo na de mawo na de si table so a bi kura akom na de wa che kura no de obi de kura be kakra bi ti wo mo no mo ka yesi Asantema nkoso yensiesie no nyahwe no ene ebe mo yesre wo mo kon no mo kondo dada na ohene se wo ba ye kuro ni ye no mo mfo mpa ebo ntache no munyae de o mkeka no na ba sebo na ese mo hu kam kura mo ba na mo bobo abaso se Asantehene bi kura ye comments bi ye kan ye na Asantehene afa but all so siesie na de dada yemo nkodo komo de mo mfa asida mo hu na ko mo ankasa ansansa mo mfa asida na mfa ma wo mo na se de obi ese obi kuro de ye ne de ye no ase mpuntu pese oba se kromo no akotoja ede ato ho no wo hu nka ye se ho no nje fa hwe ma ho no de develop no kuro oho saa wa hene ni bi don komo de bo pew tam bia na nka de ma saa aye ho na o se bi de no de ye bi de zero Asantehene de ono de ono ye ni ye no ono so aye ne de ye saa pepepe ebi mo nso ka se ebi mo nso ka se yero Asantehene se bi so se bi anya do egudi a se bi wo yi ene wo ko World Bank edien na nipa no mu bi entiase e wa Asantehene ho buta on omo ka sa nyina no se bibipa esi wani so na oya yemfa efie japade nko ana ye de efie japade e de kwa bontene kopi be ka ho ti de ono o de so a na nipa no hu sampa o bibi da ho ti me boa wo se ya ere nim so wa japade ho nisika no kokam nti wi se World Bank boa Asantehene na so muso nya bibipa emfiri mu a no wi se ade ne nya o mbaka se yedi bibi sa ba beboa esan se World Bank no so ya kana o muso nyina so to good nti niam bi ho no ni pa be nti ase a me nua ya mama ne ha mo eye ba dwen ma sebe ya dwen kwa akiri no de obi ye no to ho no wo sese mu no se nipa na susu ya papa sei iwo ni mo sei na wo ho se si ankasa wo mom pase usi dan usi ka ho no obi tire nyina na bia ye tete wo sika se pa na pem bo si dan nyina be wie ne ye pa na pem na wo de se sika nyina ko si dan no ono yere no ma na wa wankasa usi wie na se dan no wa wuwa na unya nsen kura wa se die kura wo no ana ade kwa ye ma obi ka ho na ade na wo de na kakra
Bible can say die ukura dodo no wona edi bika no enye wo a afe ebi ni unsem no na de ama afe na abekire se o mpabo we yate we yayese obe wie nesi kana sana de fa kobọ bra no na ahye enti de wo ho no mo no yemfa nkọ yemfiri ho no na ye wie na se ye cut down ti ye de ma wo mo no ye de ye enema bi ebeda enema na nti sante hene wo se de kura no mu musa se siesi a ye jai Ghana ha epo no ato na ase jai Ghana kura to na ka se abrofo obi amefa nti ofi nti wo mu de mu ewo no ensoma wo mu nso wo mu be fa ka ho o mbe badodo ade na wo bi a wo nkopa bi ka ho na apesa wo mu ne wo ko se oh enipa bi ma ya dwen enyini oh kasa twetwe ne nema bi o ye nka ma wa dwen nyini ne de suko nya se o ti bibia na wo ka bi oh important say ewiase nyina no obi a wo ba bia kwara so wo mu na enya no wo ho a komo pe nti ye Ghana for ye nya no a mo so so no fa no mo fi say M1 de o no mo no o che world president yo na konwa di no de o ka bia so no ewiase nyina tie wo say de o ka no to na mo pa nti yesre wo mo de o mo ka no o mo nwen daachi no se de tie nipa o kasa wo bibi o hodo na mase no me de kwa ni nyina kwa ese no du sika nyina akọ na de kwa ya de a de na obedie oh it's not just say yero sante hene anamo bi obetu bi ha no odwene ai ohun de esi nra no ahwe nne no ahwe china nso pepepe o mfiti prekope no waye bibi ototo ne ne ma ne bre no ne bre no so a na so ene so nchije no digu akwa mu ache afeina yedi yeni baba bi hu indi se yana se emebune ne tinsem bi omunya ho abotre na de yakosui politicians a omo mahemu omo baye omanyi anya so mum na ba wiwi omanyi eza se ya hensem ne de yakosui ase amanyosem no yamanyofo ne hyekire na nananom nso bia ma amanyosem na yo mo de amom de omo ato amane na to akone eno mo buasi aye amanyosemu a omo ede ye ne ma so bi emfata ma me fozu a amanyosem no ene ahensem no ensunsunu yewu na nananom bi na eton oni monyam ama ahensem abafom nyankopon bo wiase no wa mo amanyosem se president ni we anyway enipa odom ba asase so enipa hodo miom a obodi tumi ohene ana odifo ana sesofo so we peja bibia koduru nyankopon ani mo se enipa miom na nyankopon de ma wo enti untimi nyi ohene mfiri bibia mu wa bra baka bibia be ye nyansa nimdie ntutu ye papa ne nyame tiri po ohene enu nti ya woni pa bi nkai hu se asem bia asante hene bibia na no aka bia no enhira wom no me wom na wo a wo pa nhira no wo fa wo nya nhira na wo pa no me no so no wa nhwe ye na wo kasa ho wo nya no me papa na se de wo ke ne se kasa nyefo dabi die ne no masem obeka no ogira nyankopon tiri mo pone na adwen so aneka nyankopon di fo bi enkora bi sere no edi ni tiri ho sere no se no me ene kasa de e wona nu so ka se de ma yenti no odome o mo ti ne na sisire abeche mo anawe abeche mo na o mawe nyankopon tiri mo po a e woni panimu ti de o ye no yensere no wo hwa na wo nti wo a ade ya no ka bususem ka kasa twetwe didi atem no impo ufi abusu panyini wo kasa tia na onya no me azanzo ne de busu ko nyankopon sisi nipa no enyina na se de nipa bi mu ye ya abantenten
o de me do ko ba bu kakra ebra na nipa nyina eye ya adwen baako se yebesi edan akopie awakanya me hodo me hono enum na ma nipa ntetimu ba kasa hodo ba ya but wo hu se asante man was vision no se yakaya adwira bom baako pese se de ebeye nto mo pe kwan mbefa so mbe titim titem bia na mbe target na target o leader say papa o ye boni o mo target say de yenum binom ene nipa bia wo asanteman mu a na senka yeni pepa na akoye rechereche no manya kwan do mo abewuram no ma ba bebo agu but Nyankopon tiase wo hira asanteman no hira opemso ane ni nipa ewu mu nyina no de nipa pia beka no mensem bia etia no ono de o ni bebi no beyi na no wo ka home no ne kasa no nyina fa mframam twere ampon ya wo soro yi wona ni nyina mu atemu se wo de wonsa ayi se ya se na hwe so enai enti amanyofo de omu ye nyina so mpesum beboa beya yi no omu ntimi nye omani ye obi free school dem obesi ho a onno mpamda ni ama na appointment e die ntini ama appointment na koye ya wo so besom nipa no na ne fiefo ahia ase ebohire esanza de oko wie sika ni bia ba momodi de ba o ma bre ti de ba sa bre ya president mama ebe bonkrofo de se me DC MC ni eyi no nipa no tin fie bi kura me kan kura na chembe ho kura won si bi da enu fie na no no de sa tumi na onya ni fie na no de apre ne be pi di afa na kai hono se wo hene o de ye bibia na wo ya de ono so wo ye bitimi de ko ni obi kurom be de wo hene bia so ye bia o hese ne kuro betum pon ma da chine na na no obedi o mu ade no obesene wo mu o mu ye bi to so be bia to asam na ko ani mu asene sa be de o manga na de wo ye nya sika amanyofo wo ye nya bi sa da te de megu wo ye adwuma mama wo ya yeye no so yeye enne wo hono be na na no ntesa de so mu jai o mana de amana na no mo nanka etikane no na eni abu e ma ya anko ba bia no man ka ye men efri ayi ebusu apanyin so efri di kro so ba pem opem so ko bia ni beda ha ye ni nyina ye am bia ye na amanyofo de ya adwen ni esusu ye de ma wo mo yo mo pe na de hye abufuo so mo emre no ye mfie nan na wo sa akope bia ohini bia ye de akonyo ma no ansa na bia obefiri so we mu na mfum so bia akonwa no empe na akonwa no ye na firi wono to because ye say ye tu ohini we ya na nye ebia sante hina na se ne manfo no akonwa no a wo koso ye no ana apam wo na mu ye say efa nipa no a omo ahwe omo a wonya asa atumi ne so na asa apam wo sinche te eniema Nyankopon ade ama te amanyofo ne ye de reshi omo a enye mo entina just the hero sante hene sebi so sebi nya do say hero sante hene e de nsem bi wo kan sem bi ya na beto abonten a so won tiase a kopepani bi no wonkyere ezanza ne nananom nsem no yetase wa amfa nkofi ankotana se anwene ho a won tiase so de be ya won konya akire no me maame sante hene semo obeka bia na enye hono nko na we de mesre me memmuso na ahyase no mpo na ese nanka mehwe ya dadodo no a obobo asante hene ma na die ne 25 anniversary titiro mu a oyi omusi ano se ni pani nyina no mutino wa bobe no bobo asante hene nti sansem we no nyina be koso na bibia ohene be ba abontena ono mo susu aka asam na amara konkan ana sa ne mani nyina aba nti se woka sante hene na woka se ya te se ne wa hanu ye ne ye nketua wo fomu ikura no woka ho kana no aka ye ono no anze ono o matena ba bi sei e meyi nsem bia no e me ka hwe nkyerɛw na mom ye ne ho a ye ne nko aburoburo no e mom ne be ma wo hu bi nko na wonifa nti esre amanyofo ane dodo no ano o hene ka asem a enyemo ana mbo kyerɛkyerɛ bia wote ase no fa na fa ye wadwuma nti ase so ko pu bi no nkyerɛ nkyerɛ wa ni pa ko na ko so nko kyerɛ mo nkyerɛ wo no ana je se open ya ko kotokofie ko pe mo nkyerɛ mo ana peni bia na ni afie
no nchiro no in general say we say the nana music wo monsem e de efa say de be ya onkwanya echire ho no me na so say never be ho no you na me ro sante hin san no na enam ne nsa so ne baaye pepe say what can say tia ne da na say okodi so mfa so a adalija na yo die wo mu ya me ka bi ne say oh a dodo no a obedi akonwa obo foto to so mu nko school no dodo no wa ban ebi ni manya so mfa so pi dodo no wa ban mu say nipa no so wonya so mfa so no ebi ono no adidi ama wo ebi abekan awo wo ka sa asem no mantam ne nyina ebi wo nti sa abre no wo didi atam no nipa no ono ebi ono so ma wonya adi bre bi akwayi no ebi na ne nsa na masante hene so na ma ne nya nimdie a wo de akoya sa de no ne mom no enipa eye bibia papa na wo mu no ye mohu dawuro tambia ye pedie ebe nkugu de ama no magu ase na mo nyankopon wo soro wa dom ye sante hene asante man be koso atena ho emre ni mre ye nana no achi ye ni nyina be na asante man da so te ase papa we de ne de wo de ye wura ne wa me ya te ene ma si ye pa new year we de na se ne ne kama fa wo nchen na nka me ye ase me ho ankasa na se papa ye kadia ni ye kan japa o twede mpo nyankopon de na ache wo man kan na de a be ye ro sante pepe nansane ne ya ne na ni ne ya present mama abaye ni nto abom ne bohye mu no o ka kire omo ekon yenu an momoko ne se oba obehwese to kwan mabafo oba wa show leadership bia kama otu ne namon akoho wansoma ofiri ho no no omaemu nyina wanye obia nkase obeboa na amana timi asolve sa problem so opem so ya to hwe achade a nyankopon na che ono so president mama ono so hu ne pa bia wo sante hene mo ti se wo ti baabi na wo fi se wo kan bibi na se wo hu se de obesi aka no ntina se panyin ofi a eye no to ono no ya eja pa ofi no ono na ye de sanse mi nyina bra no no nim ni ma ane nananom ensem se dosika no to onde wa ya eja pa ama Africa nyina Ghana nyina nya sante manko ezata request enso mbeto aba o mampeni a wo ho no bai wo kan o so wo no mo betena ase no mo di nkomo kire hie wasa asomdwe e ba request ezi ya wo ya na nya Ghana ko no wo ye de mai baby a odru ho no mo a oja ne nimdie ene ne tumi ne wo ho no na de ntina ya na Ghana hanom na papa ya na de ntina ya na etesa zero sante hene ya de pa kania ya ka ho asem ensuo ena afen so enam ne nsa so ama school feeding program esa ba o mampani mo sabreso ena afen so okoba bia scholarship o predeba UN okwa meetings bia okobia no de Ghana din na ekro ade obeya ma Ghana bia no de ye papa no yenti so obia de afidie bia sine so e ka se yero sante hene de enkoman Ghana nhia no a enka yenim bebia enka yigina se wo man nenso ko kansem wo mo ntiase mpo wo de yero sante hene kan na wo mo sebe so sebe nyato wo mo eso pa no yese o man ne ye yero sante hene sa asa agro koduto ahyase no nsim ne bi ho ya bobo so no ni nyina wo de wo kan no sante esanse se ejapa wo fi a je obeye bia no enkora ane nanan ma wo fi no ehunu se ye ne duty se on na ye waye so ntuwa ya aye wasade sa se de wo ye ejapa no ene me bi o de baba bia wo ye bia no woni nim de ne ma na nanan bi ne de akofa World Bank fo ne de aba aw peso woni nim de ne ma bia te se wo fi anopa na me ma awo hoyi
omundo mu da asa ade ache na ye gie sika se ade kosko na se wakọ mo ye didie me na menim de ye a me ya mankra no se de mu be page adru da ache bi ebi na sante hene ye no nti se wode ba na ohun se nipa no hun se wanya ne fo a onim se ya ade esese sante hene ye no aye bet stress so da ye odwene ho no so sere awurade no se atumi na ma nti se obi ona ohwe se opep de ebeye ne denko a na de bia wanya obakora nte no nya de bia aduane opep bia na obenya ndame no obedu bebi no hye bi no onwinwi na emom enhyira no a ebe mu no na ehwe so mfaso na enya ho a omukasa wa akire ne de ennimu ne omukafa sante no eno na meka se woka de ennimu na oye ya wabusu apanyin kura ntimi nkasa ntia no ana nya de bia obeye bia ne nipa bia be ye ne fe hwe se ensuo wa ha na akọpe bi asa obedu ana ha na ho obetietie makọ foforo kwasa bi ensuo nkomra ne ade enche na ho na agene sa na nipa bi adwene tie obekọ bidu bi hunu sa de obehunu se se de me ya medi mfumso no na sa abra na owo nkura ate biam so otti de me kan ase na na adwene wo fom sabe no owo nkura ate biam sha omo mo sha ase dodo no ka nsemuhunu fa sante hene ene nipa bi mu no ene sabre ya mo ntan hwehwe social media no kora toda kora mo hu mo ana sabre no mo won kora tebiam ene no omo peja chinyema bi ono hu se enkoye no omo twa sanity ti de onnim de ye papa no obeka bone na papa no beto no a bo se de na mekan se na entesa be dim fumso tie nya ni nyina ma twere mpo nyankopon na won tretre eura na ene pa paso de ma ne ma na ye be nya so mfaso no o ma ne kwana na onyama ye amen na papa ye de enkomo ni ba na bi na futu sembe na ai asembe na odi beja ye kwan afia ye wura mu ni nyina ne se obobo homode ode ho to manyoni so a ono ne kakra okonya na onfa mu botom ebi ni nyina na wa ho odene a ode be ye adwuma se o ma bre ne akwadworo akikyerewa da bia be di hia on e ko ne e ba ekwan bia be fa so obenya sika bia wanya ne mbo ne papa mu enye kro no enye yekokum ne pa akwaje sika e ko yesi yemfa mfifiri insam yemfa nya adwumaden na mmoa ye nyina ba bia wo bia na office obenya adwuma no na ba ye adwuma papa bia no nyankopon ehira so ne amen de toso biem adofo a abre nyina omutie ensem no mo so mo social media esre wo aya adwuma bi no mo ye mo obi mo wo pa empesika sika wa nya na okwan pa so no na odi atem didie na ama nipa bi ensua de papa emfiri mo no ito kotoku mu a enje na ahye asemi beto kora sa sika no kwan ba fa so obedi te besre mo mma de ye ne kore na ye hwehwe mu papa na mama ye ntibi na ade achi ade sane ye nyini ko yanimu ye mafom bie wo nyini ko anim so na wo be obofo na wo be wa mana ti ye hwese ye beja anipa bi de ato ho man kyirimu abesua da mo nyina mase nyankopon hyira obi a papa nyankopon so enhyira so sada ye ba wona so wo me yesua bibie ne ye de to ye eye ye kotodwe ne ye de boye bra ye ne nanata bi e champon ene ne ye ne no esua de wa bia nsem ami ya te niema sese de euro santa hene dan senkese a edom didi mu no si eye ne niema fa enu nti de yesesre bi onu sese euro santa hene kan asem na se nananu bia kan asem na se won ti ase a nananu nsem ne yetase bi kan ko pe hu nkyirimu se de be ya okoka wonya ho no me esan se de obesusu de ama ohene no ebo ho ntansa de ma ususu bone a ebo ho ntansa de ma ena ususu enhyira nso so a ebo ho ntansa e de ma enu ti se me de enka me ne wo a ansa na nananom bi di asemba beto abonten medikan apempanyin ya mo mehu ansa na meka bia maka bi esan zero sandine wone what bag nhie mu no eye nkoso enhyira e de ma man Ghana e na afen so asantema nyina
ɛno nti mo mi nhwɛ ne yɛhwɛ ne yie na yɛase yɛ kamea yɛ sase yɛ say talk is cheap there be kasa nse do obesi aka ho obesi aka ne bia ne no me no ne nhyira no ɛka ho a ɛmfiri ho ɛno nti ya mo mi nhwɛ ne yie pa na yɛhwɛ ne yie nso a ɛbɛboa yɛnsɛm yɛbɛka ne nne no sɛ nhyira bɛfiri mu aba na sɛ no me na bɛfiri mu aba yɛkyena ɛne bɛkyerɛ medin ɛde maame Fauzia nana madam ayi da se Mdawas. Ojeda mpo nyankopon ya ma yɛbɛhyia kae sɛ subscribe no ahyɛ ma foforɔ nso so ɛnyɛ bi ahwɛ makram